so in fact cabin send be room. Mama ha ni mama kwa badeba Adom TV so Adom TV ene ye gusua ewo asantememu ene ye da etoso nson ye Ayikesee ewo asantememu ye nyina ye nim ye nana Afia Kobi Serwaa Ampem otoso mienu okwa ekra no yiyo no na egusua ye twa ho emfoni ede kirewi sabre asantemera eye otekokọ so opemso otumfo oseitutu abebio nana aba betina adwam ene ye hu se nana na hu siesie no edanse kra ene hu se menso metutu Kobi minua kosua nso efra ne Kobi ene eye Kobi nda sabre adehye ena ato santene a wo kọ nana ani mwekochie ni ye hwe adehye ma na wa hu siesie no eye soronko kra yode nyinya eguwo nkomu ena wo hwe ahaban bi esense wonsa ho ye bebe won ye ne wakodi nkomo na wa kire ye de nti a won no wa ho siesie no etise na nne no so wo hwe ye nana asante hene otumfo so etutu a abebio a wo be hunu se ene no ye de antwema asra no enka antwemai ye nyina ye nim se ye de kwa amuchi a ho na obi be bisasa adenti ene ye de antwema ye de asra ye nana ho se obi e de antwema kwa ne ho a na eye ni bresem ene adehye nyinara akwa wantwema nana no a wode wonto ye nana Afia Kobi Serwaa Ampem eye ahene nana wo nyina wakwa antwema wode Kobi abo wonti kire se eye nibre ene se asanteman amamre mu no enka ye woda ene ye yie eti sa wo hwe ye nana otumfo a antwema ene srasra ne ho no ena ode embre yedi atuni komu yesina atuni komu yeni mpanyimfo bedi nkomo no wa kire ye wu se wo ma na wa wusu ni ti kakra no wa wibe na no kakra ye nyina ye wusa na no aye kokko sabre atuna bese no eti edu sabre anana onidi kamya ye se bese nko a esanse na ni abre ni che no nso no ye hunu se emmeko etuetuamu emmeko yi aye ade a ekire anibre na wu emmeko na o se we no enye enne nchirima meko ya yedi eye tete meko ye bi mu eye tintin ni bi ene hihye ni tirimu ni nyina kire enibra aba asanteman a enne no enya agro kra enibra ba esanse ne de wo hwe se de adehye wode enchoma no akwa wo ho wode Kobi no abo wontirim watutu wo kuntunkuni na yenye kuntunkuni ne wase na brisi no ewo soro srechi amonsen wo ho a wasiesie wo ho a ade a ye hwe ade a ye manika wo ho na ahwede na emmeme isu kitakita ma no su kitabi na kire se nipa a wo ya ade pa no eno na wo ya ade da ye kai wo eda na meni oba bi kasa na ose sabre ye wo kan se ye tua wo no atua wo nto ene no wo be hwe asanteman a na kire se amamre ene amane a ye nchirima ye ase ya to na jaja mu no eno na won wasom na woguso a akram akosua hweye maami wi ye maami empanyimfo ahene na nane adrisie wa ho siesie ewo mu se wo mfrantoma slate ne kabade nanso there's something peculiar about said ye wosie fra won toma no mehunu se wonjeja wo ho enyiyi wo ho basa entoma eyem se wo mu se atontoma de nanso entoma no akata won vital start akosua yenhwa asem se de omaho siesie de na abeka adwame da se papa em se won ma ho siesie ne de sofa edi mu yie pa na se woye wonya wode hia a wontumi endress sei wonya ode hia a wontumi emfa ade kokko emoti ne so wonya ode hia a wontumi emfa ntwoma ne bi enye wo ho eno nti no ene wo mo ahosiesie no ema won danso ewo enipa wa hanemu unsa dodo no ano dancing crying dodo no aye bi obi afra bi ye ne ayete yi kra no ye so dancing crying ya ye bi na mmom no de ebema wonum adanso na wo hunu a wo be hunu se wei aye de hye wo hunu a wo be hunu se wei de wonye de hye na mmom no dancing crying ni bi no afra no enne sade wonum asiafa wo ho no wonum dancing crying no ye de ade akokọ e de abọ wonum enum saa ena ye de ntwema
ɛde ayɛ wɔnom ho ɛna wɔnom ɛde nwura yi bie ɛde agu wɔnom kɔn mu saa ntɔma ɛnso egu so ɛno kyerɛ sɛ wɔnom ɛyɛ adehyeɛ ɛno nti nye obiara ɛna ebetumi ayɛ wɔnom dressing yi bi adwoa akosua yegu so a yɛhwɛ wa fadeɛ no ɛnɛ ama mehunu sɛ sɛ wonyɛ ɔdehyeɛ a enipa dodoɔ no a obiara fura kɔbin bi ɛnɛ ɛyɛ kɔbin da ɔpemsoɔ nankasa afura etutu ne kɔbin obi a ɔba asanteman enipa dodoɔ a wɔte aseɛ sɛ ɛnɛ ɛna yɛ yie no wohu sɛ asante mu no sɛ efunu da hɔ a yɛfura kuntunkuni na ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ bere a yɛde siesie yɛ ho enti no ɛyɛ anibere da yɛkɔ ako na mmom yɛsie na wie no kamea yɛ sɛ ɛnɛ ɛdi anim no nyinaa no yɛde kae yɛ maame asɛ ɔda mpam na ɛnɛ yi ɛne yɛyɛ yie asantebɛn mu no sɛ yɛyɛ yie no yɛkɔpɛ prabra ma nipa ne wie a saa berɛ ne yɛbɛtena ayipa soɔ ma ɛdɔm abɛkyia yɛn ɛdɔm abɛboa yɛn na yɛanom yɛ sikasa enti ɛdu saa berɛ no a ɛne yɛfura kɔbɛn na ɛnɛ yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn a yɛbɛboa yɛbɛyɛ yie yi ɛne adehyeɛ ɛyɛ asanteman adehyeɛ ahene nananom wɔn no wɔbɛn adwane ho asanteman ewuranom sɛ meka ne saa ɛno nti ɛna ɛmi sɛ wɔ dress ne yɛ different no wohwɛ yɛ nana otumfoɔ sɛ etutu a yɛhwɛ adeɛ ɛda ne kɔn mu no a kamea yɛ sɛ ɛyɛ bideɛ ɛyɛ bere yi bi ɛna wɔnom anwono ne saa ɛna wɔn ɛde ato ne kɔn mu no megyiri yie sɛ ɛno nso ɛwɔ ne nkyerɛseɛ yɛpi nkyɛn nananom a wɔn nso ɛbɛma yɛn nkyerɛseɛ kakra na yɛbisa sɛ amammerɛ mu no deɛ nti na ɛwɔ sɛ wɔde berɛ no ɛde ɛto ne kɔn mu deɛ nti ɛna ɛwɔ sɛ wɔde mmabɔ yi a na wɔkɛn na tenten no ano ɛyɛ paa kyɛ sɛ n'ani abere no nso wɔde ahyehyɛ n'akyɛ yɛ ɛhyɛ no emu nti ne nyinaa no adwoa yɛbɛ pinkyɛn mpanimfoɔ na wɔn atumi ade yɛn awura abɛkɔsɔ mu kakra na adwoa ɛne sɛ firi ɛna nson mu nie no mefa no sɛ ɛnɛ yɛka yɛ na awɔtwe yɛfiti ayie n'aseɛ no na awɔtwe pɛpɛɛpɛ mu nie na ɛne sɛ ɔpem so wɔayɛ adeɛ paa wɔahyɛ ne maame animonyam yɛnim sɛ baabi a asante hema nana Afia Kobi Serwaa Ampem ɛwɔ bia no sɛsɛ n'ani agye paa wonim adeɛ baako so a mehuyɛ a mede m'ani ato hɔ ahwɛ bɛsi nnɛ wohu sɛ ayie a yɛayi yɛnhu yɛ maame kunadu yɛn sɛ dɛ nhu no nanso sɛ yɛka ɔno ɛna ayie no esi ne nan so but mpɛn dodoɔ no ano ɛnam sɛ ɔno ayɛ ɔba panyin na ɛma ɛna ɛsom ahɔhoɔ ɛma ɛna ɛhwɛ emuka ase ɛma na ɛhwɛ aduane ahɔhoɔ bɛdi nti no kamea yɛ sɛ ɔmma edwam ɛna ɔno ɛwɔ fie eti no yɛba bi a ne yɛaba abɛto mmarima ɛna yɛde nkɔmmɔ no nyinaa bɛgya mmarima no ɛnso yɛ nana ɔba ahema play major role saa bere ɔwɔ fie time a nana te hɔ no ɔhu sɛ na aberanteɛ bi kita bɔhɛ bi a na ɔrehye ɔde baa n'anim no mehu sɛ ɔde ne nsa kamea sɛ ɔde ne nsa ato so mprɛnsa megye di sɛ nana ɛɛka sɛ mema kwan hye yɛsi sɛ saa yɛyɛ frɛ ne incense bɔhɛ no yɛhye a ɛpamo ahohom papa ɛpamo ahohom ɛfiri bia nsɛ yɛ nana agye na adwa no aha nsɛ yɛkora no de bia ka saa incense yi kora no sɛ wohyia ɛno deɛ ka sɛ obi wɔ fie na sɛ onipa korɔ no waka sɛ adɛn na wohyi wɔ yi a yɛsesa bi yɛsɔn wonipa korɔ no yɛ bɛyifoɔ ɛsiane sɛ yɛde pamo ahohom saa na ɛteɛ saa nso ɛna etuo yɛ a yɛtotoɔ no abrafoɔ no totoɔ nyinaa no ɛno nso yɛde pamo sasa nti saa na ɛteɛ asante amammerɛ no ankasa no adwoa sɛ yɛka sɛ yɛwura mu ne yɛdɔ mu sukɔ a emu edu yie papapa biribiara yɛbɛyɛ bia no ɛwɔ ne nkyerɛseɛ biribi yɛbɛyɛ bia no ɛwɔ ne nkyerɛseɛ adwoa ɛmi sɛ deɛ yɛhu ne yi kɛ ɔbaa hema bi na ɔbaa hema paa na wohwɛ n'ahosiesie na
edafom boko ene no me ko ba nyina me hwe obi beka so na sa ahemafo entoma ne yato entoma ne de o mato but wo hwa yato ntoma no obi ekokunwu ho obi nufu na ho wato ntoma no de akata na beti ena omudi ahwene ne eniema yedi gu ene yedi egu enti efo na eda ho ne kra no eniema akata so ho ena etriwi no ya se ho kama ena yedi eyi Kobi ya bom ama nanimu da ho wo hwe nana crowd ti we ya hwe se de antwema no esi wona nsa ho ema bibi nso da ne komo na enne no kamia ye se ya nhyeda anhye no eniema bebre ya nhyeda anhye ne niema bebre nanso biria na ye de anwe ade na to ne komo no megidi se ewo na se kire ewo ase kire a biria ne de ye nim se ye hu bidi a na kire se nkunim bi aba ebetimi aye se ye nana wadi nkunim se watimi abo moden aye ne maame aye kama shoba panyi Ohemaa ye oti adwamu a osei wo hwe se de osi ato ne boboko dane ne ho hunim se otumfo tie adwaso sesei a amanfo otua no ewo mu so Ohemaa onam fom de oti we ne se omo de ne yemfra na pakan emani ntina pakan mu but ti we asa osa wutimi hu ahobrase odwo wom osa ne boko na ni facial expression ni bibia kire se ode ahobrase mu odin e na ode ko na nanim e de akotua no ebinum nso edi sika kokko ase ye de entoma bia boye tirimu a eye kokko won se de osisa no eda ne ye kire ye nsa asa na ebia won kyerase na minyi ni se asay osay obetimi ato ne nsa akobenkum akonifa e de abesa ne bo esansa asase na ogina so no enye ne dia odi hima woni krom oba santeman a asase no woni wura asase wura wo ho edom ne di nanimui adehye won se obia Ohemaa bia na se ohini bia ba ne dom di nachi wo boje ne so ade ntina ya no wo boje om so sa so wo krom hene ba se de tie bia no wo se age ne yoyoyo ya ge ne gongongon na ye bone samrane na ye hunu se ampa ye nso ye nana no a ye wono na ye hye na se e wo ba bia ye wono ye hunu se ono so de mo enti wo bia pese wono so kira se ye nana ne ye nso ye gige ne so ye nso ye penasam ye nso ye gu no ana impo ya gina tum sa wono ena edi ye so ye oba Ahema ana se wo ye wo hene na adwo wonim dwumadie ya ye die empempi no wo beko dwumadie kase bi mu sei no eya na niema ba komienu bi etumi teche wo ho nanso so efri enano efiada ya ye fiti ase bepum sese no yente basabasa ye bia yente kitamia na se jami bia na enumo no ne de asedem rempemu asiedu ade ma ya bambofo ya posifo ya srafo dom fire service for mobile ye wo mo abo wo ho modin ye papa enu tie wo se da won ma se ba bia obefa bia no ene ese me ka sai o soja ne ba ko ene etwam ya wono so agi ne tue ye kura no na che se won mu nyina ne na mu ba bia bekọ bia wo bia na mu hwe se bambo ankasa ebetumi aye adwuma enu nti no ye da won mo se ye papa na ye gusua ye koso ya ka kire tiefo ye de ya tutu ye ho apete enu nti be ye bekoso wo ba bia no na che se ya ko ho ntampa na ya abrefo ejina ba bia se ye ne na ya kasa no ode de ekoso ho so de amaye na ya so utimeka so mame na fa de ekoso ho so emaye yamo akwaba famra eye otufu ahemfie benhia na ewe ende etoso eye enne enson ya ye de abepiem ewo menhia ahemfie eye na sante hene otufu ne maame na Kobi Serwaa Ampem ya otoso mienu wakwankura ya ye ndotie na wie na mom sabre na yiyo no baso enu ti na Ohemaa wotere mu ebra
Nana Asante Hema Kwekura Kokofu Hema wano and Kejas Hema acquire Council of State Elders. Woman and they Asante by any from one no Asante my home. Nana Kokofu Hema and who said Wabano. Nana Kusiwa, we have a year. Kokofu Hema there 1 year will be our Adom TV so. Esanse yɛdena interviews bebre Asante Kwekura no yɛba not ye one na net dem ɔhwɛ Asante ɛyɛ bibia ɛfa Asante ma wɔtoto yɛ kama ne senti wɔno wɔntena bi na mmom ɛyɛ ade a wɔbɛkyia Asante ni wi a no asakɔ Ohemaa Ayikesee no makɔtena se wɔn so tena se wɔn de Asante Hema yɛyi ne Wamo trafete, wamo swati chao. Enti wamo abaye dikaya, wamo koti autofo. Eye aheno mama, and Afia aheno nanom, and aheno mama be wa. Wamo papa, and wamo we are not to say ahema for no efras here. Mammy a process. Nana Afia. My media to Ahema. Sabre, Nana Kokofu Hema, Wawai. Nana Bacha Posia, Atako Poso, Pochella Manayako, Amanda Kana. Brebia, Toko Poso Tenasia, or Bessie, but Ecosia. The Bachana, the Banano. Penny for Papa Bribemwa, Yabetumi Aquahoni and your Macodinko, Vice President, Sana His Excellency, Nana Adodankwa Akufuado, one also Ebeba Habie, Nasadia, Yanni Post Penimu Edin Homo, now our chair security arrangements. Nana, question be or not Bebusa air communication. Let me be chance as a room revenue post for addition bi kura ehuru so is it because of say anybody yard so e wo fifi and I said say enya ne sa ho em say medical aka say yeduru ha say ayewo mra adwuma wa ha enti wuduru ha ye hwe say accreditation a obetumi de ewura ina perimeter ni mu no ukure bia say ade a wo nkure bia ene na ye be hwe nim say panimu bi wa ha oboa ye ma ye hu say omo wura mu no e ya de hye na tradition ne say na ahwene etna say so omo no mu di kan e ba be chanti safo no ye wo bia ya ogina police for nchen e kire say we ye de hye ana we ye royal nti ye ma ne kwan mo wura nipa ne de no kra ne nyame nim ni ados but enya ade a ya omo bro ya ho oden so ne betumi aka ne say we are on top of the situation nya ade a bibi boni bia besi aka ne sa no ye be sere say nyoma edi egu akwan mu no na tememfo ene impo won a mo ya de hye no omo ni so ma ye say de ba ye nkonya asembia e wo dwumede ase o kan say me kai say mo hyeda me ya announcement say etuotuo no ene nkan hyeda nkoso so ase amanfo to a neto denim say mpanimfo so e wo kure mu a mo hwe say ambambo nsemi bia be konkan etuo no mo toto no ha mo adwen etuo na ye tunu de ne me mpanimfo ma me ti ase ne se na say ye enura ne enura chi ene monday ne na echine mo pa bi say ho no na na sa mamre no e wo ho no na so anape me ba ye no me amehu bi e ma me bisa me mpanimfo mama ti ase se e bebe mu ba ko mienu bi but omo ne ye chairman of the committee for the funeral no etna sibiom no mama omo ti ase se baby yedu no mama ye nyantie se dede no e beba kra nya ade a e beba no bebre su se nti ya de a ye nidi ene so echi a ye hwe se entoma ewie mu kwanwube mu de nya ade a e beba so bebre se de hu na na pe ya beda wase ASP Juliana Obey ene kasamafo ema Asante Mantam posi adwumakuo no ena ote se ye ne no edi enkomo empanifo de bebre gusua ewo fidua mu ache se ene enkomodie no ene yabobi abobia eguso ebobi ene ade okai kane soafo a na ono ehwe oman edwadie so Dr. Ekos Gabra penin so atimi aboanan aba ache se wababa chia otumfo abema na kafra doc wo menchen doc yebema akwa baba Adom TV ejiboso apomboko Naminado, enye. Enim se asem eto asantimani a na ato omamu ni nyina ni.
why am I fair? What's me about? What am I about? Yes, I know. See who. Oh, how many share? For Ahimem Zambia, some see how now warrior with Juma, why in my affair. One hour, Juma, or two for Nasa. Police for the army officers, security agencies. While Shama, as I were here, Nina, Orcodo, Papa, Assume Dream. I don't want to say. Na amamra ededie obani yenim so memum penimfo ye kan udi mu akotini pa usu se ekwa be de befa so betimi akuramu ye na Your Majesty, I would like to welcome meka amamre ne amane a yeda na die wa akwa be ne befa so a ye bekuramu a ye betimi preserve e de ama future generation This is there often as I come back that manoko ana democracy now ya botarasam now yeah in your door na man so no kodo akara no koso of the international as long as na ya pil na ya tuna Ghana wa ko nyimen ono na yewo amanyoko different organizations ono anyi there ebe mo se na yeze o man na interest national interest wa ba yenyim chin obi na kasa ni individual interest. You see, as long as we promote the national interest instead of private and personal interest, we shall make progress. Yabedansipi, Doctor. Doctor, of course, Gabra, and I want to say, Yanino, AD, and Common. Sabre, Yanane, Emma, Yanamo, El Monte, so Sanse, and one or also, Oma Penny, and Penny for Trabemuno, one more Eba, ever Sabe, Yadaka about 12. Eba betwetwe nkomo ono ne otumfo abrase ye ba ye ya tisese ye si abrase a ono no fro otumfo ntoma ehwe ne ntoma ne na ho siesie ye ba ene na betwetwe nkomo nana ye mo akwa abadeba Adom TV the more to say ya do ye ho ye nana ho brase wo betimi abodin a kire ye frame nana edu ansre sapon mene otumfo abinase hene na comfort is a branch, and I know one chassis. If you say a crew, there be any citizen. You will tune for marrying, tune for some nine, tune for Papa, tune for Deb or Suning now, or tune for some quite now. Now, maybe dear, and to my beer, tune for Bifrabiano, me, and I was a Mifeba, beside the friend. Nana, a dear Namoshe. Ena mujina so e de pound tuma e ma otumfo yensem no de bebre no ya na yemfa tudwa ba me mama ba ko na me no bisa ba ko ene se ebia se muhu ya konfo be ebe groi otumfo efrant ma bi santwa na efrant na Serwaa eno e otumfo any Usman Quahin quality me France Antman. Two for Cremophono, Omone among ye, Sir Antman. Any a war and to what to say a pessetuma. A pessetuma so, any papa and nine pet, and that your mom can say, oh, to me, Frebby. And I can say a pessetuma. Move it me describe it and my background history, Kakra, a pessetuma and into my baby. Sen American say, Tete Hon, no maybe Honoma, Yanni this year. Bibi to say, Emra na Emra Fonope Golden Stool, Nafacon. Na Santini Babian Honoma, or bet the baby a Golden Stool no war. Sasso na yes, ye dear. Ye shed that, ye entrust if you say, Uchrasia, we be person also cofabi. And tea, Ayana, your nominee be Honoma, ye infant to that. A person to one who see before be not a person no home a unite a one near a treat him and no any friend a person. Say, ye share and church me out dear Maya. Ye were baby potting as to money and we no and answer and Crawford were me or two phone to many nano. Ya conway a dime back home and one way to my way and is one new tune for to. Sir, and to money dear. A basse, ye for fra. South Mammy, no, making in an
many Sumankwahin and Incamophone. And now, yea, me yin to man of man Sumankwa, no so Incamophone, Aqua, we are with their bremy. Nana, a job be out to for Becono. A job on no said ye sit here no and a mushe, a man in Toma, and answer and Tomano. Much share go on the disown the disource and then an freeway, a brief for be freeway, and a for be freeway. You want to be brave. Now, a bit to say a queen to man. And no say no, if you grab on the city, made a friend. And I say, Bia, Ushia, and my here near this hour and to money be a friend. And if you want a man to man, they be brave, ever honor. Ah, yes, you nimra. I was a different, a walk cry, symbol on my coca. Last summer, your first near you home to my dear friend. Nana, my Missa Otum Fontuma, Nina, a woodin, a one say, a symbol so Bruni Becca say a woman, Nina, your purpose, and now say a woman meaning a yelling to a Santimai and San Modia. And until the mass and for your way home cran. There were a jimpy and 20 beer with a jink, and a walk near. There was a different. So Kobi bia okotanse akanse ma na okoye bibi wono ye hwe se da se city na ye hu entuma na de akotanse na ye hwe da o share batakari kese batakari no nso minim se de atie bia se de entuma wa ahodo em ye misa batakari no nso o wona ahodo eno nso ye wa wase de se obehwe se obehye ne batakari an bas sa batakari ne de ono de no bie no obenya bi kwesi kokko mreso na sapata kare no bae sabo hwe hemfo no be okra no mfrefra ye wo bi wo ho no ma akona hene se wo ba no to se ntoma ne fra no tititi pa kwesi kokko mreso de no de bae ebi no mu de no akoye se fufuro se be ne ye de tetere mu won wo dada no pa wo ho no ma tumi bi wo mu so o went to my friend na sambre bibi wo mu timi enye ye de say ye ya ye kataso na esada kwada kama ye miesu bi ko fon time ye gidi se emre no aso wo se de koyi ka be na no ana na ansa bi na ansa na ye yi nti enye ade bia gube bia oso ya na wakofa enti tete entuma ye nananom prempe opoku ware mu nyina afra yi ebi da so wo a enne ye guso aye fra yo ni na bi go na pa pipi ntuma ni na bi ni go no eduru mre bia yetimi yifra enti egu ho a ede na moye mo hye ni nro mo kanchi guso mo wanyankoma de bia mo ye gu ntuma no so se de be ya entity de okay de se me kan de na just say me yi normal e ma ye hu no e de akire mo ye normal de ye fanto abonti nana ye nyane ntie se empren bebre no ohene ponti se otumfo beba dwabo biase a ye nim se ahemfo dodo no di kan tena se ansa baba atesem ye pani chechiri mu se ye ana yetimi suma nkrofo mo behwe ebi ana ntoma na na ebefura obi fra bia ye mani koyi na ansa eni ye ba ye nsu no emfa ne se na kakrai wafura Kobi atoatoa so eno no ensonsre ni ahudu wo ma na se ye Kobi bia keke na obefura sabre on se ye shashi kwesi adan na edi ye kumpinkuni ajoda ifra Kobi edi gunche esan fra Kobi biem de be fra bia na da tunchen emuru nko a ya hyeda aye ena edi efra no enye sentime bia ana kokko bia hu se gudwoma na wakofa na oda mo for da bi ye hyeda nya botre ma anwemfo no nwene na de wo se bia na aye asan de ka afa yenhwe esi na na ebedwam a ya na ebehwe obi ni ntuma ene nana de ya akosa e wo sentempa na ye ma na pegya ni mu ekosesa ne ntuma zasem na enukre ase tete wono na nipa no ne endorse bebre nti na infoni so na ebi ne hono nti ofra unya kwan na watwa na wo de akwakwakire obia me mo de question no busa no wo musa ye ba no pa na
mene me nkola ye ne namu na ye hwe obia ntoma ifra no ya na ye mpese ye na obia be ye yi sisi asante no esu obi free half waba no fra ntoma na wo se won kofia ya na eji nti ye behwe mu a na ehun se ebia de ye gu no bi ne de sa ya fa ho abi ne mo 1 month ne ye fa wie dia ye ba metima ka cho se da no ho ana se ne metima ma ntoma ne bi efra se de ba ya ka se hemfuni na obi ankoche a na wo koche no hu ohene a onu ne fra de kra wo koche na wo ye mbehye nti ya na ye behwe no se obia na ye de no anya de kro obi bana one na ne fra ntoma kro ebia entoma no broni be ka se ebia quality no difference wom but design ni na ye pa ebe eden edem edi pa se oni radio no ebe ya de kro e wa hye so de kakaka bi hono no aya na edi bibi kakaka bi ata baby nti wu a obeka se wo de na ye de ya de kro so unya le mo se de ene ne se de ye ko fashion bi no o hye kota so obi a hye kota eso do a na eso no de nana mami misa entuma asem ne yake ne yemfa ne se otufo kɔ baabi na e wo se o hye kotu a eno nso e kan wadwuma ho eno de se na me di kan se etimi kɔ baabi so beshe coat e one e was okope coat preko be shaman won se mun tira ya na yem pese no mbekasa no mukomu na moya mo dada ya ni akoka bibi ohun na yenim kwa e faso a ewura osiesie no honti ende ya na ye hu de ye nana ma bi se bisa ehwe niema ye de bobo ne nsa na betri ni ade ni nyina eno nso eka abrasehene adwuma ne medika ka se ye no ye dwuma ye doso e ofutu sanfo e won suma kwa mare e nyina na ebom ni sisi ewura ho nti ye nyina na obia ye wura ho no ma ye nyina obia tima ye obi adwuma nti ye ntosini e nyina nsebe ne no no nyina no etu ba bia suma kwa he be hyehyɛ sana be hyehyɛ ska mare be hyehyɛ ska na meso dantane de keka ho nyina na ye nyina nti ye na yedwuma no e group na ne krakra mami misa ebi ana ene otumfo okọ baabi ma pantoma fefe bi ade akoto ho mode koyo se ene me makoma so ade mpese mi hyewi eno no e wose mo amode akontikia ne ki ogitum ananse onu so betimi a kire na dwen in terms of colors ananse in terms of type of it ena me ka se de bia no o betrasia hye de yi entuma be miensa na gu ho ebi o kra na bia na we fra no o ko office be na me no no afefra nti ba se bi ko ye eno na bia e kan ho bia na me hwe na o we ka se bia o be san bia cham se we de we je na so o ka se bia entuma bi o ho no mu a bi fra ya cha eno so ye bi kwa ko yi de fra no ye ne no ye ni e bia ye ne ye yi go ho no ma bia in most cases but don't mean 100%. Oh, so kase. And the way they move from German for. Nana me pese ene eba ne ya ho siesie. Ene nye yenim so tumfo de mo hwe. Nanso ene wo hwe se de ene ye na amafo ya ho fa e de ko edwabase ahemfo binum aho siesie ni ade nyina. Afutuo ben e na wo de be ma ene won a wo hwe yen e fa no ya ho siesie.
Asantema mu de say ne eye ne ye wo kwan a ye fa so a isiesie ye ya na ye mpen ne maya ne manche na wo ha na ne twa na bo ne sisi gina ne pants essence ho na maya o ma hwe o nta de be ye se o be hwe ahwe ase hwan enu bi na ya na ye mpen na mo wasisi ho kama na wo ba de a ye no nya asem bia Nana ye tisi ye mampanyin awodo mo atwam ne ade eya omontoma ne ade empo nana do danko akufado ye se ye de ne tina adwaso ne dwa ne ntoma ne ne menyina ye se enu nyina ye beda wanza ye nya ne nukra bede aya na mu busa asem we de mo de abatuda santen de o de santen eduru bebe no kase yen kwache obi ade a ena no so de beto abonti nti eno de mo we de misramo ande mo fantonche yo nana si we de ye fantonche ene ye ni otumfo abena sehene ene so hu se nana fie dwabo biase na no ho aye fe kama na o twa ye yira na ni nyina eye abnasehene a one na pamfo ka wonti bubom enwene ntoma kama ehwe se nana esi abonten a obepie se be memu se de bia obi abehu se we eye asante hene yampasa eye krobia asante kotoko otumfo se tutu abebio na kire se wu se wafi a nipa o hye kire e ma ne ho ye fe ene ene na twetwe nkomam He's also here. Mrs. Audrey Dikalu is the national treasurer, and Miss C. Aduata. Amamra ni amani ankasa ye mrantie ne nkoda na eba no omo nse da hunu omo fomu nse papa ye esie usu se awose agina so etu efuo bi ede man nkoda na me betu ye nyina afu me de we ni nu na mahu Ohemaa akuna koe ansa no we fa no amani ye no ano amamre na omu ye no we de esu ene se eye we etwa sante hima ba ko na yi mente ka se etwa nipa no na edo ye we nyina omu aye no ho da se nim sa fe no abeduru a wo ko akwakwa chia enti nyame adom na chia wi a ye beto ankomo no inshallah na oh fine eti Alhaji Karim Cruiser a wono penimpa woda Infansa Football Club ano a chese Ghana ha de e babo bomu a wachi ni papa Obibia everybody who matters in Ghana Obibia okabia omodi mu akotene ade a woba menhia fikase mu a obema otufo kafra ene yako enuti ene dwedie no sade enro a hu se NDC amanyakomu mpanyimfo abakani chief of staff ene mpanyimfo nkaye womo eguso na fe na womo ebechia mpanyimfo no ene so omuguso wote ya enro a chief of staff ora Julius Debra eba ye no me yeti ase to mpani John Dramani Mahama wote ne na chi kakra a nyame adom akwasi ade obaba na ono otumfo nyina akwa asore enti mpanyimfo no guso a womo eba nana ya se wo hra ene edom no ebetwa da bia sa bebe kefrase ye na ye wa ha ye hu se de edom ne tie sia de sa ba pe so na emprepre de omu wo TV so no ye panyimfo na ekochia vice president his excellency Dr. Alhaji Muhammadu Baumia na ye Samira omo na kwa ba owi are so akochia otufo nyankoye na ore se de chief executive despite group of companies Dr. Osei Kwame despite and then we have Dr. Oforisapom and Emprepre Wamuchia and East Legon Executive Club for and Wamu Achia Vice President of the Republic of Ghana, Interior Minister Ewaha, Senior Minister Ewaha, Finance Minister Ewaha, Yera Lankwajo Chairman Ewaha, and a Chief of Staff Mame Frema, Opare Ewaha, and it's the yeah, Yade, Eho, SM, and Ebremo, yet was one as penifo no ale go so etia no eti kwa bia so de be kwaso obia ne be ma hu dara say me hu say chief executive officer e de ma cocoa board enso so ababa bedru a wono so wakotena se anche bia wono nyina e be tia otumfo penifo no eguso a womo eba a yenso yeguso na ye hwem penifo no ye be hu omo
I was say Yebomo de Emma Utibie, Yeburu, I was say, I can't want some Emma Utia, Rebecca, and Central for I was Antimemu, and Omea Panena, so Ewa, Ubia no more dance, Obey Bibi, now what they assume the tier for Nesrinamono, Yaka, Emma Utia, say, so to could propose the so many tintin per Britain Peno, one man of Brono. Minya pede biara denti suma yeso mo ewo Adom TV so no edanso na edamu fuaso enkomodie a esafata sawotie de wo so wuhunu mamra hodo a pedifo eda na die ene ho hye nyina no ebe won se behwe na yeye ho adwuma ede ato anim kama na so ahunu de ewo mu nyina sameka sai ene wo hwe omampani na be de akire eye Dr. Alhaji Mahmoud Baumia na fade ne na ho siesi a akono efe na omampani abedi esire ne yire maame agea Samira Baumia ono nso nini ne nneoma hodo a wo ye no anase na ho siesie no efe ode kobini bi aboniti duku kama pa na afi so ode bi so abraso achese enye asem ke 20 nneoma hodo a edade wa ha ade ba ko a betimi aka chiro ne se awonbambo nsem no wo soro papa esanse mpanimfo a wo mo ka biewo mu wo mo ka se epru ehia nyina na hu se won mu nyina aba be pie kuro mu anum se mpanimfo toto awonbambo nsem ase na kai se enye mpanimfo a ewo man mu nko a na be pie anum se yo mpanimfo atitire bia wo mo su fira fama hodo so a wo so aba ede wo mani mo nyam beta adwumade na chi wo be mo tufo kafra a che se enye asem ketwa na ade ba ko ewo mu ne se mpanimfo aba no wohwemu a unu efe bibia bi wom enne me hu mra hye bedwamfo a wo mo eba ye wo mo mo kura no atwa wo mo ho a wo mo esum asem kese abafie asem kese na asi masu kropon bedwa no wo mo epeni pa owura osai sibe ene na pamfo ene ese wo mo ko baani esanse dwumadi ekoso esi wo mo na so etidi ekobia no wo se wo hwe so betu na mo esefata na fei bibia akoyie na nemonyam na ba aba ede ama kumasu kropon ene asantema nyina asemu a ene esie ewo kumase de ese woni enso ka kire enka ebeye se wo be wo manhia fikasie mu no wanka se wo hunu de ekoso enso wantimi ama na wo ba bi na wo hwe ya na ne Adom TV na wo be hwa wonya ni nyina ebi no na ma kire no na mkwancha so yen ye ehia esepata se wo hunu no ene egusu a etu ni bu onu ma kasa wo waso mu a musa oyam mu nyina edwane no a eto ba akona ebo maso begum mebesi sabre ase ne yensuo na gina mu na eye otufo enananom ene ahene mafo a omutwa mu eto ba akodi pew na brewa bi akoto to say yes ene asem keto amamre de ene asem keto no wotra se ye ne yera eye osaye je edi nkomo metre sai prempe edi nkomo e lawyer ni nam se be sabre ya mra ye adwuma o se edu sabre de amra de dan no ese mra de ye adwuma o so dan re adia na emprebre dem se ese je ma studios na wo moto aso panifo lu so ba wo mo ba e be yo ma kire ti adwenhira ene eye nana brenya ene kofi ejima wo mo enso mo studios wansa panifo ne ba na afi ko ba ho ne de ato aso Adom no ne wa ho siesie a na utimi se amamre ne amane ne de yegusu a yekura mu na yehu se mmemma kentin kan atenten gram ye de entwema asrasra won ho a nyinya eda won komu na ye pinche ye no ene yehu se wo ya adehye ahene nananom ena sabre wasiesie won hui ye papa aba be ka ye nsa ene ye papa nsufura Kobi esanse ono so ye abusuapanyi onye ahene nanade nemo aye abusuapanyi eja ya mo akwa abade ba Adom TV so bodi nkakra kire ya so mejo so me chioti efo nyina ya frame opani kwabena agye support
mene amoamai abusuapani yo papa yenhwe mmemma bi de nyinya gu wonkom mma bi nso de nyinya gu wonkom enchema asrasra won ho ehwinie bi gugu won ho wato won ntoma kama ebinom ntoma ne de esi won bo but sad dressing no aye bre pe ene ye dressing say anase edu Ayikesee nko a na abehu sa apadi Kobi sentient ntoma kokko no a kaza ntoma kokko no a ye hu se ye Kobi no a efrefra nipa bebre ya mekura bi fra me no kaza aye bia no wonga aye ne bom kotodwam no ene omufra enya sabi sa ya na ye nko a se ye ba fie na eda ye no musika san ye trans ya ye no obi aye ne bom kotodwam bia no ofra Kobi na se bia wo ye ohene anabusuapani ba pani anayi bisa dia ye twa ntwoma etwa ne chese eni Kobi chese ye ni abre pa ka ne kura nka ye adosoa we kura hu se nura nana yire obeya adosoa kokko ye ani kunu awisia ado aha ye adosoa nana wo sha ohene tenase enne no ye de ntwoma ne bi asra no ni komu bre ene yanwene ne kama ene ye de atu ni komu ande nti na enne ya watena si 1 month nsan ntua na se wo hwa se ye wo hoyi eboni pokoto jomo die na ye wura ote kokko so wona kese ye no fa no pa wo ze ne abre pa enu tini enne wo se wa hye krobonche ena mako ehye mu wacha de krobonche no ene de ohene pe na ese enu ye hemfo na ehye na wo hye otufo de ayesoro wonko ohene bia wo krobonche bebre ahye bi wo ha na ma otufo de ne yesoro wonko na mako na bobo ho no chese na ni abre pa wo se mako anu oya se na ni abre pa se ni bre soja ke na ni abre ko yehu se ye nana kokofu hima oti sekom a osa odu ba bi kra na nana hima esu asa na mekra mani atete e nana Kenya ase hima nso edi nati ye ba ye hu oba hima bia se oti apakan mu a ye dina bedwabo yase adenti na ono otena ebu chese kokofu hima ena Kenya ase hima womuka ahine no ho pa wasante se bia so na sante ma ko na kra chi a kokofu hima ena Kenya ase hima ena ehwele chima no ena otufo betena sie wasoma se akofra ba pani brade ne hono dodo che ne watu ni nua no se yemra ne emesina nan eti mo ba mo te sekom na pakan sekom no na kokofu eye oboni was a unique place was antiabakote mu adishia no pa no was gaja bom poto mu hodo mu fire opemiso e ho de ye wo no na aka bibi se otumfo tenase dwumedie nyina ye hu so otumfo tenase a ye hu ye maame na akona bi yado ye hu no wo ye ase na hu ka bibi se otumfo tenase a na odipompo nsu na soma enya proposal on this man adie no this abrebiani an odi bosompra eno bosompra na ya afna be fna ena bibi to say kruwa shield says a cup and that no this man say there be abrebia wo hene trans na 2 trans ya gise ba pani an Ohemaa na Ohemaa be trans ansa no fo mo ko ru say stop eni obedi asam kura o trans ya pe no asoma ni akoya say na Ohemaa won timi ma na watonkra wasoma na henkwa no bakwa na chiame ni bi se baka se na Ohemaa so da wase bi an wodo do no ada bi we yesi no kwa 20 memba ti na etiba na Ohemaa asante fo nyina ya ma me mu hu no ne no na bia bibi na esi no kwa ti do timi ma ye enti ye betimi aka se enam se ene ontimi amenti ebi ono anu wasoma kokofu imandi Kenya se hima se womra na wo mese na na ebetia basa no mo banso ya na mamense hene enso edi wo mo enim mamense hene odi wo anim adenti no no na di we ono oka wo mo ho
wɔka saa ɛyi no mamensen wɔn mo ɛka sikadwa ho mɛmo wɔn mo nni sikadwa no bi na mo mo yɛ ayɔkofoɔ paa na mo wɔn mo nni akonnwa no bi eti na mamensen no ɔno nko ano ɔhene otufoɔ tena ase a otumi sɔrɔ no wɔ kɔ no otufoɔ no tena ase a wodi tumi kwasa wɔsɛ wɔsɔre yɛ otumfoɔ ni tumi otumfoɔ ɛhemfo no obi ani tumi sɛ otumfoɔ atena ase woyɛ ɔhene bia ntumi nsɔre na mo mamensen hene deɛ amammerɛ mu no otumi sɔre kɔ ɛtumi saa ba enti ne yɛfrɛ no mamensen na kyerɛ sɛ mamensen sɛdeɛ tie biara mame kwan na menkɔmmra amammerɛ mu no otumi yɛ ne saa enti ɛnɛ yɛnhwɛ yɛ maame kokofo hima bra ɔba ɛsɛ ɛma ntena apakan mu mmarima na tena apakan mu ɛma tena sɛkɔ emu na ɔsa asa na ɔsa na afei na ɔsu asa no na ɔde kasa ɛna maa ne tu suo anaasɛ na ɛyɛ amammerɛ sɛ odu a ɛwɔ sɛ osu kokofo hima ɔna nipa paa ne na ɛsɛ ade hima ɔkɔ no kada akyi na mɛka no adehye kronkronkromfoɔ no paa no ɔmu di abaanwa no ɛhɔ no mu fire ɛtuwe deɛ ɔna ne de teɛ paa tɔ fam yɛ sɛ ɔde awerɛhoɔ ɛna ɛba wo sɛ ɔba nyinaa ne nsa da ne nsa yam asɛ wɔda ase ɛda mo ase o kuma bɛgya m yɛ asɛ wɔne kagyase yɛ bɛnyina sɛ ɔhwɛ yɛ a kɛsɛ ne werɛ paa na ahoɔ ɛnyɛ sɛ bi awerɛhoɔ paa na ahyɛ ne kra ama sɛ ne de hyɛ kronkronkron ɛkɔ ne kada akyirɛ nnɛ yɛyɛ na yie na ɔbɛkyia ne wie a ɔbɛtena ase anaasɛ yɛasoa ni a yɛde ne bɛtwa dwa ansa yɛakɔma ne baabi atena ɔbɛsɔre na waba abɛkyia otumfoɔ anaasɛ ɛnam sɛ n'ahema ntimi mba nti wabɛyi baabi anka wɔ sɛ n'ahema atena no ɔno na ɔbɛba abɛtena hɔ wɔ sɛ ɔmo deɛ berɛ biara ɔmo wɔ kenyase hema ɛna kokofo hema ɔmo wɔ ɔnga tena berɛ kokofo hene ɔyɛ yokoni ɛti berɛ biara no ɔne otumfoɔ ne tena ɛfa ha ti no wɔn wɔn atrabrɛ baabi a wɔn tena eti wei nana ntumi aba no to wɔn aba ebisira nan. enti no owie a ɔbɛsa kɔ ɔhema ahemfie anaasɛ ɔbɛtena edwa n'ase. ɛni mo na mi ntumi nkyerɛ mo ɛni ɛmu sisi a ne mi ntumi nkyerɛ sɛ wɔn bɛkɔ anaasɛ nso wɔbɛtumi asan aba ne mo wɔn aba sɛ kokofo kenya ase ɛna yɛn nana sante hema nankasa paa wɔn mmiɛnsa na wɔn hwi bom paa ɛkasante ankasa no otumfoɔ ni hɔ nom a ɛkama mpɔnhene na mmom ɛba ahema adwanadeɛ a ɛyɛ kokofo ɛne kanyase hema ɛna hwɛ kyerɛ enti sɛ ɛba ne sɛ nka ɛyɛ na otumfoɔ na ɔntumi mma nkama mpɔnhene ne bɛba bɛtena nan sɛ sɛ otumfoɔ ne ntumi ma yɛ ase sɛ tie bia neɛ ɔna ne maame sɛ bi ɔkɔ no kra akyi a wɔyɛ na yie deɛ tie bi ɔbɛba na sɛ ebia ɛna mɛka sɛ ebia na bia bibi koraa na aba koraa ɛno koraa no mentie ne pɛ ne nsɛm da mentie ne mpɛ ne nsɛm da ma yɛnhwɛ ɛyiyɔ ɛwɔ asantemaa mu mehyɛ aseɛ no meka yɛ ɛsiane sɛ manya ne nteɛ saa berɛ nana adodankwa akufo-addo ghana mampanyin waba abɛdu nana eba no ɔno no watutu ne kɔbi o nana adodankwa akufo-addo ghana mampanyin ɔba no wɔhu sɛ nana onimama mmerɛ paa ɔba no watutu ne kɔbi kama ɛna ɔno nso ɔde aba edwabɔ yi ase nana etutu ne kɔbi kama saa bere ɔkɔ akɔtena ase nana watutu ne kɔbɛn kama nana etutu ne kɔbɛn nana watutu ne kɔbɛn saa bere waba abɛdu ɔwɔ presidential days ɔkyekyia mpanyinfoɔ nana ekyekyia mpanyinfoɔ dodoɔ naa na abɛdu ha dodoɔ naa nso ba no wɔn nso watutu.
ayi kɛseɛ na ɛkyerɛ sɛ yɛyɛ ɔbrempɔn ayie ɔne nea okita ne pompo nsuo ne yɛfrɛ ne sɛ afra no ɛne yɛfrɛ ne pompo nsuo na nipa yɛ okita no ɔno ne ɔyɛ wada ma ne nipa deɛ menim na mmɔmɛsrɛ wɔ a woka sɛ bi sɛ ɔmampanin baeɛ no ɔfira kɔbene na nipa bebree nim yɛma mpanin Nana Adodankwa Akufo-Addo ɔyɛ yokoni enti wei deɛ ɛda no kɔtɔdwa mu paa na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asanteman kwana wɔyɛ yokoni hwɛ mesɛ meyɛ kɔɔ n'ani sɛ mekɔ baabi te sɛ Cape Coast no wɔyɛ kɔɔ n'ani na mekɔyɛ stranded sɛ menya baabi nna na mekɔ Cape Coast ahemfie a menya baabi ada mekɔ fam na sɛ mekɔ Asante Asɔkware na mekɔkyere me na menya kɔ na ada ma meyɛ kɔɔ n'ani ei ɛkɔ ne koɔ eti Nana ɔmampanin a ɔba no ɔno nso ɔba na waba ne diem ɔyɛ yokoni paa eti ɔno nso ne maame paa deda hɔ no ɛyɛ ka sɛ obi yɛ ɔyokoni a ɛno ne wan wo sɛ Asante yɛwɔ ntɔn bebree yɛ ayoko ne adako yɛwɔ bretuo yɛwɔ agona yɛwɔ asakyiri yɛwɔ kɔɔna ɛne deɛ kɛɛka ho ɛno akɔkɔ ɛsɛ busua ɔyokofoɔ no ɔmo asɛnsodi ne deɛ ɛkɔdeɛ igio wo sɛ ɔkɔdeɛ no ɔyɛ ne mu oburoni wɔ sɛ very powerful na kyerɛ sɛ n'ani yɛ den eti ɔyokofoɔ mo ani yɛ den mo ani yɛ den paa na wɔn nso no oburoni wɔ sɛ they are very good leaders ɔmo yɛ akandifoɔ papapa ɛnyɛ nwanwan sɛ Ghana mampanyin Nana Adodankwa Akufo-Addo ɔno ne Ghana mampanyin ɔyokoni de hyia mapa ɛna ɛnɛ waba abɛpie mu asanteman mu na ɛnɛ yɛhu no sɛ ayie a yɛyɛ ɛyɛ ayokofoɔ ɛna ayie no ɛbɔ wɔn nkotodwam enti no saa bere waba ne die mu die a na ɛwɔ sɛ ɔno nso etutu ne kɔben kyerɛ sɛ ayie no ɛbɔ ne kotodwam ɔno nso te ayi pa so na emo antwema na wamfa antwema no deɛ mɛhu sɛ wasra bi na ɔyɛ ɔmampanin nti a ɛno deɛ mentimi nkyerɛ deɛ ti a wammɔ ntwoma no mentimi nkyerɛ deɛ ti a wammɔ ntwoma no sɛ ɛnyɛ Nana Adodankwa Akufo-Addo yɛnyɛ ne nteɛ sɛ ɔnam kwan so a ɔreba ɔmampanyin nam kwan so a ɔreba na yɛhwɛ mpanyinfoɔ yi a obiara mpanyinfoɔ bi a ɛbɛpie nyinaa obiara fura kɔben na ɛnɛ no wotumi sɛ sɛdeɛ nkurɔfoɔ bi him sɛdeɛ amanfoɔ toto wɔn nsa no kame ayɛ sɛ Nana Adodankwa Akufo-Addo aba abɛpie mu kame ayɛ sɛ Nana Adodankwa Akufo-Addo Ghana mampanyin aba abɛpie mu ɛwɔ manhyia dɔm no wohwɛ ɛhyɛn no a yɛtwa ne ho ahyia sɛ ɛnkyɛ Nana bɛba abɛpie mu saa bi a ɔnam kwa so ba ominim sɛ ɔnam nam kwa so ba na Asante nso adeɛ baako a wɔn sɛ Asante paa no yɛyɛ yawada me sɛ aseɛ mekaeɛ sɛ yɛyɛ yie ne yawada kyerɛ yɛdeɛ nti na yɛyɛ yie yawada ɛne adeɛ bɛtoɔyɛ enti fa sɛ ɔhene bi kura kɔ ne kra akyi a yɛtɛsi ɔmo yawada paa yawada anaa adwoada na mo yawada paa na Asante na ɛnɛ wo sɛ nnwuma yɛm nom ne adeɛ obi hɔ no wɔyɛ adwuma nya kwanti na ayɛ saa ma na daneɛ na akɔyɛ memere da no na akyi ne sɛ ɔhene biara sɛ Asante paa deɛ ɔhene biara kɔ ne kra akyi ne yɛyɛ no yie a yɛyɛ no yawada paa sɛ ɛnɛ sei ɛnɛ paa na kɛseɛ na Asante Hema no yɛyɛ no yie nti ne abɔ kɔmmere mu no ɛnɛ na ayɛ Nana Asante Hema yɛyɛ no yie na ɛkyerɛ sɛ ɛnɛ amammerɛ paa ɛne yɛyɛ yi ɛne amanneɛ ɛba na amammerɛ ne amanneɛ deɛ a na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ nhyehyɛe no ɛdi so kama Asante amammerɛ mu no ɛne amanneɛ mu no yɛyɛ ayie sɛ yi a ɛnyɛ efiada ne mmemmere nda asɛm ɛyɛ yawada eti ɛnɛ no yɛasa akɔ tetedie mu ɛne yɛsɛ tete obi ka tete obi kyerɛ ɛni sɛ yɛwerɛ firi tete eti ɛnɛ yɛkae amammerɛ ne amanneɛ ɛwɔ Asante mu akosua ɛdeɛn kakra na wo nso wasua nnɛ dɛ adwa meda ase mesua bebree
Messia Bebre, Nana, Adom Kufado, Nana Adom Kufado, Ghana Penny, say make Casano, na me who will be, not all yasen. It's not make Castle with Piema or Fracobi, and I must come. Nana the Cobbin or you could need this year at Simony, our sons or you could need. Na ayoko fo anya ye e kan ayoko bonukoto dwempa e ye ne bonukoto dwem ye hwa we e ka ho nanu ya wade aba manhia ha e free ebra ye tra se ye de eye na Afia Kobi Serwaa Ampem ye no e wo mampani na Adom Akufado we eye de to so emienu ya wade aba na se wo hwa na ho fade no a chese kobere pa na watutu adi aguso so de ye din kaka ye na yo yokuni na wo yokuni so de na chese ye no ebonukoto dwem pa yase ka won ntini apenfo na account anu nti ebonukoto dwem enti se wa ma anya ye esanse se hwe enanso no a de edin kan de atoso mienu de atoso miensa de atoso nan de atoso num de atoso nsia no na eno no akwa enti se de ye na Ampem na ye kwa kwasie no ene ye wada ene ye abremponye we aya yikase ene ye wada aya yikase aya abremponye ene ye no enti amaye kwa wudo mu panifo nyina wa na ansa na Adom Akufado ono kura eba do na kyerese na bedi e kyere ye raba womia wane na mfempade wane mu kura din kan wa hada da yese nso beto afra medical enti na ye raba womia ne ho kani ansa na Adom ba no na je so mu kura ba baji wo mu agya wo mu abapra kwan mu ya wo mu ede mu opemu no akasa so betrase se de na Adom Akufado watrase na so me kasa de ne wo him ne nsa ya je se wo chia wo him ne nsa chia wo ba ye no onkofo ni age ai wo bia ni age se wo mu ehunu no eti se ye na wa ye pompofe wo twese de watutu ne ntuma ya enya asem kitwo na ade bi a mahu nso ama mani age wo hu se we nyina kire se Ghana enipa ba e kan santeman a aka ama hodo nyina ene wo hu se ye maame Samira oba ye ofra tuntum but odeni kokko aboniti e dia boni yam na ono nso kire se ono nso na ni abrepa na hwani se de wasi e twa ne kaba ye maame de ajo wa winim so ye ba no ahosiesie mu dia na ahosiesie fepa ba bi obekọ bia wutimi hu no se na ahosiesie no eda enso just life no dey offer ni agro life no dey obo papa na ne hu so efe yie na hu siesie no ye kama wode abotire kokko na abonite no wode bi nso ede egu ne nsa so sa enti ne hu aye fe yie papa na ye ka ye tie for say wo mo bo ye chidom ene adontere ama ye tumi ede de ekoso ewo menhia nyina abramu no eye kakai bitters eno de ye ga fu de ama obi atimi no kakai bitters mi de meka aje se ne wonim rofie du nwotwe se wonim na akono kakai bitters na wonim fie du nwotwe ye chiwa ye betwa wachi mprepa nti kakai bitters de na wo ba menhia ha no na obi eno kakai bitters na biyeja bitters ai eno so eka ho bi wo mo so eboa yen wo mo bo ye chidom ene adontere na biyeja de wo ankasa ote ene din ne honam na kra no ensa no ene ne din ne se biyeja let us say wono mu a ewura do timi biyeja correct na je say utimi biyeja style bi na uwia wonom kakai na wa biyeja wie no wo ho mebete eti wo meti sana no akope Kings mineral water eno abrem ponsio wonyo hene amennom wonyo Ohemaa amennom ze se na Ohemaa abena frempom aba betina ye be man Kings water na wanum bi na de ajojo ne bo eti ene ye no mo Kings ne ne ye bieja na kakai no nso eboa ye nkakra ene akosua she dwumedie no sedi yesi atoto no wano kamia yese baako na yakomienu na yakomiensa wo kai bra yekopie na Ohemaa ahemfie ho no hwesedi na omofra omkobin a omoti ho wo certain arrangement no wo ne sei adwameda se ene say planning committee no wo mo ye wo madwuma ye pa wo mo tutu wo mo niema ye pa ye da won mo ase ye da posifo ye da asafo dom no ase no na ye da won mo ase sanse se de
wɔn si atoto wɔn nneɛma no nokwa aboa ama bibia tumia akɔ n'akwan so bibia to kyew ɛwɔ ɛnanson baabi a yaba abedro baabi a twɛn dɛ pɔnyankopɔn kwame wɔde aba abedro no bibia to kyew no yɛhwɛ sɛ ɛbɛkɔ so ayɛ sɛ yɛakɔfo sɛ yɛde ɛyɛ ne mpɔmpɔnso nyina da yɛde bɛkɔ na wieyɛ na mede abrɛ bia meka me se yɛ nana ɔpemso tumfoɔ sɛ tutu wɔyɛ adeɛ yie papaapa wahyɛ asante hemba no wanyam yɛma mpani ama ne mu so na wɔma ne mu so sɛ deɛ na menim sɛ sɛdeɛ sitie bia no wɔkɔ akwakyea akosua wonim sɛ amammerɛ kwan so ɛnka Ghana mampanyin baayɛ na nka obi bɛka sɛ ɔnam sɛ ɔyɛ mampanyin ɔbaayɛ na tradaa na wakɔhyia so ne saa wogye sɛ deɛ na ɔmoyɛ ɛyɛ ansa ɔmampanyin asɛ kwan ma biama na ɛde kɔkɔtoo yɛ nana wɔpem so anim sɛ yɛma mpani aba nti agya wɔpɛ sɛ wɔba na wɔbɛkyea no me sɛ bɛhu sɛ wontumi deɛ anim ha sɛ yɛ wɔkɔ no na asante mantam mu no kyɛ sɛ wɔyɛ odwamkyɛne ɛde ɛma NPP sorokokoroko ama yɛkɔ no wɔde anim saa nso ɛna ɔmampani aba deɛ kyerɛ bawomi ɔno ne ho kame samiro no nso wɔn mu adi mampani anim saa ɛna wɔnom ɛkɔ akɔkyea nana wɔn kɔkyea yɛ nana ɔpem soɔ na adwoadeɛ na wobisa me no ɛne sɛ wɔno ɛne ɔmampani nanso so sɛ wɔba a agye sɛ yɛtu bɔfoɔ ɛma no kɔka kyerɛ nana asante hene sɛ ɛyɛ mampani nana adoda nkwakufoɔ ado aba na wɔpɛ so wɔbɛkyea na nana akasa bi ɛkwan mu atene wɔtumi ba ansa na wasɔre akɔ wɔntumi mfiti prɛko pɛ sɛ mene mampani nti meba yɛ a mekɔ akɔkyea agye sɛ wɔbi ɛkɔbɔ namanneɛ sɛ yɛ mampani aba enti ɔpɛ so wɔbɛkyea nana akasa bi a ɛkwan mu da hɔ anaasɛ kwan mu tene ansa na yɛ mampani atumi akɔ ne wakɔ akɔkyea no nti na ɔbaayɛ no wɔdi nkan ɛkɔkɔgye na adwa ansa no enti saa na asante amammerɛ no sɛ wontumi mfiri prɛko pɛ sɛ woyɛ dehyeɛ sɛ woyɛ berempɔn sɛ woyɛ hwanea woba a wontumi fiti prɛko pɛ ɛnkɔkyea wɔ pem soɔ agye sɛ yɛdi nkan yi n'asotire sɛ asomasiɛ no so wɔ bɛntɛn aba na ebi a wama kwan mu nti sɛ sɛ chairman wontumi ɛna mɛhu ne sɛ wadi nkan akɔkyea ɔpem so na asante mantam mu no wɔno ɛna yɛ titirani ɛde ma ɔsorokokoroko ɛyɛ NPP ama yɛkuo no ɛno nti na wadi nkan yɛ nɛyi wakɔkyea ɛyɛ ɔpem soɔ no na yɛhu no asɔfoɔ wɔ ha sɛ bibia mu no yɛde nyame na fiti aseɛ omega and alpha and omega yɛde nyame na fiti aseɛ ansa na yɛde aba na wieyɛ ɛno nti yɛhu asɔfoɔ pii nso ɛwɔ ha sɛ yi a wɔn nso ɛboa hwɛ sɛ bibia ɛbɛtumi akɔ so nti sɛ sɛ ama yɛkuo mu mpanimfoɔ yi a wɔn baayɛ no wɔyɛ wɔn no ɛna sɛ sɛ wɔkyea no wɔn na ɔkyea no ɛyɛ ɔsafo mafo ɛba ne sikasɛm a wɔn ɔde sika to mprada no wɔn de sika no nyinaa wɔde ayɛ sunya no wɔda soɔ yɛnhwɛ biribi wɔ ha wɔn sɛ ɔmo nyinaa duu hɔ no ntoma no ɔmo afura no sɛdeɛ na ɔmo ato no obi akɔ ha ne ntoma ne ɛgya ntoma nim ɛno kyerɛ wo sɛ nsonsorɛ da amanyɔ gyina bia ɛne adedie ɛwɔ asante ɛsiane sɛ obi adu hɔ a ne ntoma no ɔntumi nka sɛ madu ɔhene anim anaasɛ meyɛ amanyɔni yɛnhwɛ mepɛ sɛ mehwɛ ɛkwan a yɛwura nana ɛbɛfa so a wobɛkyia no ɛsiane sɛ mpanyimfoɔ nyina obi adu hɔ a na wakɔ ha ne ntoma obi adu hɔ a na wɔsam ne ntoma no obi adu hɔ a na wɔsam mekan yɛse wodu hɔ so ampaboa no wobɛyi na wode wo nan asisi so yɛnhwɛ sɛ ɔmampanyin du a ɔno nso sɛn na ɔbɛyɛ adwoa papaapa ɔnso wɔn fiti aseɛ sɛ wɔn mu kyia no nyinaa no wɔaseresere hwɛ eduru saa bere no a ohia awerɛkyekyerɛ wɔn mu nyinaa no ɛyɛ awerɛkyekyerɛ ma no ɛma n'ani gye ɛma ne ho no sɛ wɔn sɛ wɔahwɛ ade kɛseɛ deɛ nanso so wɔto n'ani a wɔnya